Obahi bebre ano poku are no ma wa no asante kotoko no no ye mamu nyina kwaba de mo ba Alandu Media so na Alandu Media ekuru kraye me bia bedru no eye Sabin Akrofromhene Sabin Akrofromhene ehene one ne nkonya sofo na afi one matena nkonya ene empanyimfo DC ene assemblyman na afi nso so eya police fo di meko mo ahanu nyina ene ombe bedwa aba bepa eye ejanan bia na se bepa dwumadi sunku bi kwa ho entoma na Alandu Media bebe na nanu mo ne yenso ye ho no ntino ya ba bia ye dwumadi ne baba be sommo kai saka na na dodo mo mmra bata ho ma ye no na nanu mo ne de o mamma data esiesi o mu kuro data na no na asanteman wura otu kuro ye ne ka we ne bra we wo maso otumfo esi tutu abebe na pensu yi wasama no ababie ma wahye na nanu nyina nkranse asanteman se ye nkosabiem eno ntino de ma asante se esa asanteman ekono eye mpontuduma adesua yedue ene pompomye ebeye adehye nyina ebia saa sakro na Sabin Akrofromhene ehene ono nso etu eno ntino kan ho ne nanu nyina nyina ye fa dwumadi na se ye fa dwumadi etisi empama mesomo ne bi ade ma me free ka so ba subscribe no ahye ama professor enya bi ahye ne adehye a wo mo Sabin Akrofromhene wo mo atedenne esanse otwede ampo nyankopon ene nanano madama ene de nana Osei Kofi ede adom wo mo esanse nana ni so ade hunu nyina ene se Sabin Akrofromhene ebe ye krabehwe na se ye ka santeman kura hodo etumpon ewo nwomasua mu afi nso so eye niema hodo a emma yasetena mu eye da Sabin Akrofromhene edin emfirimu eno nti enne adefefa na ye de ama na manfo no ena ya boabodwa kakra ye de bepa ho entoma enne Sabin Akrofromhene enya ultra modern court complex so we appeal court complex a wa santeman mu firi ho a ne fe no eni mu niema no Sabin Akrofromhene de ne toso emienu ena afi nso bia kromafo no nso ebeja wona ye ejanan bia nso fefefe enso so nana aye ede ama na manfo enu nti se ne ohu Alandu Media ne ye adefefa nana Osei Kofi ayede ama na manfo esanse na niso ade hunu so ne ntina enne do de egu akwanso no ana ne hyehye pa wo wode ma na manfo ne nyina me no mienu yede ye ni ene yasonso ebete
Sabin Akrofromhene and penny for an atrasiano. You will be a quaba. You're a DC. Also, one Odom and Afe, as some member, our war Akrofrom and a trader, also Yamao Aquaba. Nananom, a titranian intini, Santinarium Pong,
Otumfo Damphomhene wadawo meburu mura also yama wakwaba. Genti aye nyina yehia ha sei ene ukoi eye edasronko ede masabian Sabin Akrofrom produi ene se eye edan fefefe a mo sesi hoyi Sabin Akrofromhene ene ne mpanimfo ena aye ede asi ho obi busa me se eye esri edan ananam se de bi hwe ho de atwego ho no WC ofrasi anase tiawa eno enene dai nana ene ne mpanimfo ede kuruma ebeboa na yapa hontoma na yada na di ede amakuru no dwumadie no ya chekura no eye simaduasa na yapon enti yenche ho no se de yaye amamre ne amane ewo empanyimfie no Say ye take media no shake Punyanko sa na ye frɛ Osofo Emmanuel Bebo Empire Emaye. Reverend Edu Bafo na wabebo Empire Ebien Jumedi na no ade Emaye. The Osofo ehunye we hia na wo bo nsem. O he enye we hia na nsem. Mo no nsem Osofo bebo Empire na che. Mo no ntem na wo ni tietia mayan. Osofo Yankopon hira o. Amen. And it is counsel. Woman, so you know, Anthony be said, great he has done. Great things he will do. All to the Lord be the glory. Great things he has done. Hallelujah. All to the Lord be the glory. Great things he has done. Adikasia. Yes, so you know, so one fact, dominant bamba, no, I want to be a baby. I was saying, I protect my dear, and I got to show. Only a chassis and vampires of the fun, you may be in Adu. Monday can see our poor dear, you may be annoying. But yes, just to the ones who are chassis to the soul of that. So I'm one you will not make a scene. I was saying, at the first thing in their body. But don't be our poor easy, guys, you would be dear, I say. You know, I say, that's how they do. Then yet, the piano. Never may a court the piano. Never may a can piano. Never may a school near piano. Never may a hospital near piano. Let us swing on your super. Because also a poor and when I come, send net what the healing. We are not ready. Yes, Christ to you. On some Cassiapa, Emma Yamelipa, say, why empire no tia, said ye can no, a day amay. Said the medical catch no, I have say a Sabin Akrofrom and then a public toilet and a EPP and no, a day ama a Sabin Akrofrom mine. A pay at it and intini, a decay atanasi. Medical ada a honorable DC and a penny for Eddie Achel.
Sara and Yawo and Cramofo, Pennyfo, so Ewaha. A bill, Yawo, a year, or no ma, a war, a year station, and your castle, Pennyfo, Masali, and Crawford, so Ewaha say. And Afe, Yawo, Uhe, Sabia Kufru, and young crow, a young cray, no way, a year Sabia Kufru, and young crow, etino, say, when ye, Ebia, we be free. Na opesa oye yi abefo mo omo no sa we reja okra na pesa to party afo mo bebo ama wo ai e bia we reja o na o ha wo ti opesa to ho party obe from bebo ama wo na bibia aye kama ye edruso ye befto yensa e dia frɛ eye ye ne nkasa ye DC eye honorable Prince Kakari Hello. Asia yenia kasa kura onuti na ye wa sei eye nana Osei Kofi Sabin Akrofromhene Santene Brimpon na fa man timpo e pa ye se na ose debi mi be bubu ama mi kuro mi be bubu ama me man na that's me Minuba and paying you could have a good day at your kai. If you met you, one more casa, and I did but you won't be Siama no kroma na ho gwa beba me da bi akwa akoyo mu yi. Sia. Na me kai pa se me bi di akunya fofo. Sia. Na me bi etie. Sia. Na e ke bi akini. Sia, so kai pa be di akunya fofo no na me bi etie. Na ke bi api na le sia. Eno so ye janai. Sia, o sia no so na ye janai bia. Right. Na de me o pa mi bi ti na ye me. Sia. As me ba na say pra. There are still of our wedding at here, and also the person here, and so by now I say, yeah, it's me bedroom and I'm a man. When you make us a renovation, yeah, so when you are going to know my year, yeah, yeah, so my game and go by home, 2 minutes, you have your petty, you be a kama. Yeah, it's a madam. Yeah, must not say we or da. Yeah, nature say. Janabia, the project is in the Sunem Seno, the Bequetch Park. Yeah, so you say Janabia, project is in this or good or yellow. You say the Bequetch Park. Yeah, by an tackle layout, a planner, group teacher plan. Yeah, must go by a not in a episode. What is there? Said I could pay a fair, no plan. Yeah. You tackle charity foundation. Yeah, so you tackle charity foundation. Yeah, so they are not one bra, and if they will move on to go school. See you, man. You ain't happy. Yes, and your baby. Yeah, so you ain't says a baby before Frank. Now, this person, this in an uncommon. Yeah, since I've been an IDC, and Jacob, so this year I was going an uncommon. According to or Catching and yeah, so calling check for Mutim, no say, Nana, in your court to sue. Or say this with you, yeah, and I'm so many penny for Papa. Yes, maybe I have a penny for Papa. The all cast at me would think that as a court, you be see you. Yeah, or said all cast I never think that as a court, it may go good game. If I minimum penny for any impossible court, against the second court. Yeah, so the penny for you, so when you ever got TBS, second court, you go see. Say no two bears Ronnie Becker's about 85-90% complete. Yes, see, I am come once you see. I don't know. Ubi can't tell me say yeah. Romano Baco, and you will be a diplomacy. Yeah, you cannot be an easy court. Yeah, I say, a guy in Papa, why you feel if you want to take the same. Osia, and I see what come on, you put your petty. And then I go so that I cannot tell you, if they are we, a court.
Osei Kwani say, you need an idea, and you see what? Yeah. Mr. Denham himself, committee or her, KVIPD. Yeah. I am on the seas. Yeah, Mr. Committee, I will come on. KVIPD, yes, I am mono, yes, come. Sammy Edema woman. Yeah, Osei, please, Obaya, or yeah, Edema minor, ye that. Yeah. I say, That's it. Abasa peso asai basa. Zia so no de hu ye no e ha na kakra. Zia also no na ti e be hwe so e le go se de ne sitie. Zia also ka che ne be for ye nya court no ye be do bisi e ma o minance. Osei ne beta kesa do bisi ye ma pa ba pionu. Zia Osei ma yetu ame ma so yetu. Zia Osei bia no bia ho na so ba wa aya ho kakra. Ba ke be da wa ye nyina si. Zia ene Yakobon ene yeba na ya be papa. Sina Yakobon do me ne ya ba do pie anu ni. Na container ngiti bi ne kiosk BCC ha. Osei adofo ni o man ma ni mo chemo ngira mu se na containers NCC ni ma kiosk ya. Haye kama na ma fosi na ne fahama min trade. Haye kama ya ifi pa ke kai fi ko do hai. No ma fo asha se de yi ba na ma min to hai. Anam se de bi e be japadi atu akunya. Osei da chi e be japadi amanchima. Wana branch bi bai. Mwana bete bibai. Parce ça bien profond toi que si aye. Parce que na fama na musu nye daye. C'est yan santé. C'est yan chantier. Ah yo, c'est yan chantier. Parce on ka chere se uska e modu. Eno ka iska bia. So can see around the mood kakade. I'm see ganu ntimi. Zero kan se ganu ntimi ye. Parce na na fa toilet na ni mo ma me na me ye. Eye bibi. Na fa so me. O se ni na fa toilet ni mo ma me na me fa na fa so me. Ti se me de eni mo ha apate wo nyina ma branch ye. Zero se ni mo ha apate wo nyina de no ma branch ye no. Eni se pa toilet ni ntuma. Ibe fi be na o twi be kum no ko. Obeshasi. Ye to e bia no wia e fi na we ni mo ko nyina obeshasi. Ayi bi. Si abrosa e to aso miensa. E form ni mfimfini nyina e stores. Zero parce obesi abrosa e to aso miensa. E form ni mfimfini nyina e stores. E na ne suro. Zero parce no suro no. Ye ICT center. Si ye ICT center e wo suro. Na fi library. Na fi conference center. Sa fi conference center so be mo so. Na offices kakra. Unya si we dia honyo si we ya na ije se bedu afisa abri na ye pa honto. So give us a office abri na ye be pass ali na o tenzo ntuma. Aye de betu akunya. Aye de betu akunya yo. Ono ye yensu be di hu fie kakra. So ye yensu be di hu fie kakra. Ono na di stores mu no be di. Zero di stores no mu ilo be di. Fie kakra na ya gidi aka nyina dia ma. Fie kakra ya gidi aka nyina dia ma akunya no. Yani swadi sebe makuri apija. Zero o se ni so di hu so makuri apija. Enti ono oye ne die no. Na ye pa we ntuma na ne ye sa kotwa court. Zero oye ne die na ye pa ntuma no. Ne ba kotwa court so. Yame ho be busumisi. Zero yame ho be busumisi ya. Na court so se pa. Na court no se pa ntuma. Zero. Iwi ana bi ye kodua na nkasa so. Si via na bi etakita no ankasa. Honorable DC wa Akrofromhene mo pedua na si. So honorable DC wa baba mo pedua na si. Bebre kwa. Si bebre. Ni papi ebi de nam no so, ebi ni nam nchenchen. Si ebi nam nchenchen, ebi nam honorable DC so.
And so, Diana said, if you are not Kunyana Bisi. Then say Akunyana Bisi. She said, Japadiu. She said Japadi Ewu. And Chapra, you are caught now, she ganas. You got to the Ganos of Eshasi. I'm proposing, yes, you are new idea. So I got you go for Mama, so yes, you can be here. And you'll be Sabin from which me at the young couple, so you have Sabin. Or see the office Sabin Kufuma, over there, go passing. So I have to pay Sabin Kufum. If you say, yes, you are new idea. 9 years. Rebecca say, you may invest with Kuman. So yes, you can be here. Then you pay your man, the Yamakuman. I'm a Kurumano so much. Some of Kuman so much. And I'm saying Ghana and the BSA. Then I'm saying Ghana and the best man. Actually, you are the Bebas to have it was So that's you are your brother to us, or brother to us, and you are there to Siam, any woman. So, of course, I'm going to do my legacy. Would you kind of have a you will say, Yeah, Janabia. so nobody see the kind of have a say, yeah, Janabia. Yeah, since I've been having any Ashasi. Was when you're an amemo cement $50. I said, wow, nobody see was in an amemo Smith. My come go to you. He is an honorable name, a bit in my face. Yeah, I said, now, or did you say, honorable Nick said, and Janabia is my face. Yeah, buy a baby. Say now, buy a baby. I'm so treated them of her. So, do come out over here. To a bar office, and we'll catch them so. Only tank, you know. Yeah, I see. I see about this was another life, and I want to thank you. I said, Jacama. Yeah. Happy. I say, WCI is one of the air you know. Then we move to here. Message Jacka, yeah. I see, I don't think a person of mine in a book. I think I could put it down. I said, yeah. I could put it down. Yeah. American say, Gruma Muama Asungin. So, your guy said, Bruma, young way, now, so ye and some good game. Yeah. I dare say, Kubini, dear Kunya, me peso Bayama, or Macum send me may. Yeah. Or say, I dare say, can you be any dear Kunyano, Uncle Pepper said, on your Macuno, and then I come and so say, oh no, at this year, and you obey. Yeah. Yeah, I said, don't you say, as you give, and that's a good game. Yeah. Near my holiday, many penny for Nakabi. In you can say the trouble, your best Yamaku. Yeah, trouble. National. Your GD say, Yanko Pond, young Quachain. Yeah. Free Sabria, Copin Bay, yeah. Nakudi, and Yama be free. Yeah. So you already say, Obama go in to pay for the category. There should be a single one. And one percent in or the better justice here. And when we Saturday, and then we go to a good year. A moon, if you may look here. Now you might be play as a good game. I'm a edition of Bravo assassin. Yabako, yes, sir, Eddie Afre on Abu DC. No, very good. So for penny for more. They must send you for penny for more. Sabia go for mine. Don't for Moshawa. And then they that is here. I want Sabia go for Abacosi. And like I said, Kofi said, I go find your man from my sister. I'm on the one. One who put to die back. No one to money about the other man. I was able to. And you have a body of the city of the mountain. I put shop. I walk into Papa. One for a bad day. Who disappear before me? Forget before my name. I will be so I have a good cry and I will do your phone. I will tell you. You are Papa for anything. And I told you I don't find my telling. And yet,
ɛyɛ eputusɛm ɛne nkankɔnsɛm a ɔrehwɛ deɛ Sabin Akrofrom ɛne mu amanfoɔ nyinaa sɛdeɛ deɛ bi a ɔne kɛseɛ ka no wɔse ɛdɛ nananom yɛako ɛnyɛ atuo ne asekan bi akɔyɛ mpuntuo ɛne mmoma sua nkwa na wɔse yɛde ba yɛ manfoɔ so ɛno na ne wura Sabin Akrofrom ne naso brɛfo pa a ɔyɛ ade biara wɔdi mpuntuo adi kan nhwɛ a nana yi baa yi ɛyɛ charity foundation a ɔka ho asɛm ɔde aboa nipa bebree ahemfie a ɔyɛɛyɛ ɔno ara de ayaresabea ɛne sɛnti kɔmpa bɛti franfoɔ nyinaa yɛ adwuma wɔ hɔ a ɛno nso yɛboa ɔmanfoɔ ɛno akyi bɛgya kɔɔto kakraka a bɛtumi aka sɛ Kumase ne mpɛtɛm adeɛ kɔɔto biara no a ne standard no ɛyɛ sɛ ɛbɛdidi na asase ɛne sɛ ɛno nso yɛaba ha no a dwumadie kɛseɛ te sɛ yɛyɛ ne aba bɛtwa ho ɛbɛka nyinaa ne sɛ ahemakɔ ahoma yɛ ahemfo ne mpanimfoɔ a ɛwɔ ha nyinaa no yɛnsua deɛ Nana Sabin Akrofrom nyina hyɛ aseɛ na mene me wura Kofi ama nkwa no ne member of parliament dwumadie bia a ɔmanfoɔ bɛhyɛ aseɛ sɛ yɛato kɛsɛ ne yɛhyɛ dwumadie bi ase deɛ sɛ wɔwɔ sena kora ɛba akɔbɔ ne adeɛ yɛhyɛ dwumadie no kana ama dwumadie no so awie pɛ yi mputusɛm ɛne ameniti sɛ toilet ne sukuu sɛm deɛ ɛyɛ aban na wɔsɛ yi ne mu sɛ wonya ɔhene a ɔhwɛ kan mpuntuo bi ne manfoɔ ho no na manfoɔ hyɛ biribi asese ya ɛyɛ birika tɛntɛn na ɛsɛ wotuo na wobɛhyɛ mu dwumadie no so awie pɛi na ɔman no so ɛfa no to nti na mebaayɛ asɛdeɛ medi kaka a mene bi nkɔbɔ kokoɔ mu no ɛhyɛ ase afei na maba foforɔ cement kakra yɛde bɛboae ɛnɛ mebaayɛ a na woka no abɔ ne ti so bi ɛyɛ kabrisi no a yɛka ho asɛm no ɛyɛ ɛdu no nana animuanim yɛ no ne kyerɛ yɛ nana bɛba na made wo kra no ɛde aba ana polytank no so nana ɛno so mɛhwɛ na de wo kra de yi wo kra de ɛdana yɛ aseda ɛne mpapɛnti ne hyira ade ɛhyɛ de ma wɔ so ahennie bɛtrɛ no ayɛ kɛse na Sabin Akrofrom kuro kɛseɛ no ko na bɛyɛ ka bɛhwɛ na apagya na animuonyam ɛsɛ pata Sabin Akrofrom no so ɛtumi aba ɛbɛka sɛ bɛwie na mesrɛ sɛ yɛn nyinaa yɛ ɔman papa a yɛdɔ ɔman Sabin Akrofrom ɛne yɛadwema kwa ɔman ne yɛ man Ghana de yɛn nyinaa yɛbɛyɛ mmoa ne atae aban n'akyi ɛna dwumadi a wɔdie biara no so akɔ wano wano ɛnɛ Ghana ne wiase afa no nyinaa ahohia kakra ɛne ahokyɛ kakra ba yɛ so ɛduru berɛ a sɛdeɛ Amerika mampani bi kan deɛ na bɛtumi ayɛ aboa ɔman ɛhwɛ deɛ ɔman so bɛtumi ayɛ de ama wo ɛdeɛn na Sabin Akrofromfoɔ ɛdeɛn na atoma kɔ amafoɔ ne sɛ bɛtumi ayɛ yɛde atae aban n'akyi ɛnɛ yɛdeɛ bɛkɔ kafra ama no bɛ nyinaa no yɛsi kasɛm atɔ ape ama ne nyinaa yi aban ne yɛ no fa mu deɛ dollars yɛsi agbo a ɛfi nyinaa no yɛka ho bi Bank of Ghana bɛnsu dollars yɛma bankfoɔ monkɔ na adwadifoɔ tiri fa nkɔ ama no nkɔ nka nneɛma mfamra bankfoɔ du yɛ a na ɔmode ama yɛ nuanom aboabo alaba na ɔmo so yɛakɔgyina black market adeɛ ɛbɛtumi atɔ no 6 cities 7 cities ɛnɛ na ɛtwa mu 10 cities ne yɛnyɛ yɛdi ɔman no aborɔ sɛ yɛanyɛ Ghana yɛ a obi a wobɛtumi ayɛ Ghana de ama yɛn yɛne ade bɛtumi ayɛ ɔman no aba bɛyɛ no fam deɛ nanso woyɛ ɔman ba a wo so wɔ asɛdeɛ ɛsɛ wo so wode yɛ yɛnta aba n'akyi ne yɛnyɛ fam deɛ na Ghana bɛyɛ Ghana bɛfa no so bapɛfra aga ama so akɔ tena na ɛdɛ wase Nyankopɔn hyira na ɔnto ade de ɛdɛ mase bebree mo nyinaa nananom ɛbɛkɔ ɛdan mu hɔ na ɔnom akɔhwɛ sɛdeɛ Radia Domonti ene uku bosumi da etoso eduno 9 bosmen wotwi 2022 Sabin Akrofrom otumfo ada Roma 20 sita WC nana yura santehene edi kurisha mensa ene dey eye Bruni Bekase 24th August 2022. Ikwa ahomam edie ebie ejana bie ya no ewo nyame eja nyame a oba ene nyame nkonko
Esan se mpanyin se sansa wo fa ade a wo de kire ne nteno eno ene nam so ama nne nana wo se Kofi ene na tena nkonya honorable DC ena afenso so eye kromani nyina ene gisem no o nyina beka abomu apa ho ntoma fefefefefefefe na ekire kromani nyina omani so a aso ene sa de pa an enam adepa eye nana aye ede amana manfo na wonyina susu nim se ade a ahyase akase no ena etoa so a eba ohene mmoni adwumapa esanse penyi se bekwen ne din fata no na fata no wakono wa kire ama yehunu se kotokohene da ne da ya no woka se sisa santeman enko sabim ne mom esane wo nwumasua ne mpuntudwuma mu no waye ama yehunu se aye no kore se esana zeze mutu no anasa santemetu ni nyina no ni nyina aye mpuntudwuma ena fenso so no eye enwumasua ohene piao otumfo brempon piao waye ama no aye fe dodo and the wedding Muhano. A man dear over festival. It's Indiana was an answer. Wow, over Sade yedi kama amunya ne nti yese enne dwumadi kesiye mienu ede ebepie mu wo Sabin Akrofromhene no efa edikan ye janabia na ede abekire mu de toso mienu enso so ene ultra modern court complex a chenchirenche pa no eno so ena wuhwe se wohwe ne fe ne sesi a se woyi eye appeal court complex a ewo asantemantamu a de toso do eno ne Sabin Akrofromhene edie sedie yewura Sabin Akrofromhene otumfo prempon o swaide a kire yewura no o swai se oba obehwa toto nema amma Sabin Akrofromhene afa no ntoma pa efra ampa wayempo amana broso esanse se wo hwe empotamu honum nyina asem de bia ebi ni ho eno nti eye court complex ya wasie eyade se eba besom adehia
wɔn wɔ afefare mu hɔnom enyinara na ɛno kyerɛ sɛ ba Sabin Akrofromhene Nana Osei Kofi ɛbaayɛ no wama amfa mma Sabin Akrofrom adehye nko anemu mu no ekuruntu ahodoɔ a atwa ne ho ahyia nyinaa baabi a wɔn bɛdi asɛm ɛna da hɔnom tɛtrɛtɛ fɛfɛɛfɛ kama na ɛkyerɛ sɛ ɔhene n'ani so adeɛ ɛfɛ otumfo brempɔn piao moni adwuma pa ɛnam sayɛ so ɛma yɛne kromafoɔ no ɛtwetwe nkɔmmɔ na wɔn mo kyerɛ wɔn mo ani so a asɔ ɛne nneɛma pa a ɔhene ayɛ ɛde ama wɔn na afei nso nneɛma wɔde agu akwa mu no sɛdeɛ wɔn si asɔ mu afa. Yɛfrɛ me ama afiri mete Sabin Akrofrom ha ya na Nana Osei Kofi adawo mate fifufro ya agana bia fufro ya wabɛyɛ ama yɛ Nana fufro we ni maaye no ne yɛ wodada a yɛ kɔso eti na fanse ayɛ dada ɛna ɔyɛ sɛ ɔbɛyɛ fufro we no na ɔde ama yɛ enti ɔpa ne manfo kyɛw sɛ de bɛyɛ a ɔbɛgu agu a ɛnha wo mu yɛnso yɛde tie ɛde wɔse yɛ royɛ ma ne kwan ma ne bui ɛne sɛ Nyankopɔn adaworo ma wabɛyɛ ade fefe we sei ɛde ama yɛ enti sese yɛda na se Nyame nhyira no ade fefe a wayɛ ama wonum kana manko wayɛ ama ne kuroma no ɛyɛ yɛda na se pa na Nyankopɔn nhyira no Nyame won nhyira no on firi so mu nhyira no na ade bi obeyeye bi a enye yie na enye nkoso Nyankopɔn na ato ma ne nkwa a ahoɔden wom nkwa a yare ani abambuo bi ani na tambia onkoso sɛ de obɛboa we kuro no ama na ayɛfɛ na wayɛ we no so ɛnso hɔ a obɛsan yɛ ade foforo ababio ama yɛ enti yɛni agye ɛne yɛni asɔ ade fɛfɛ na wayɛ ama yɛ no yɛda na se Wedem say we are media better Nyame ase. Adepa Nana Sabin Akrofromhene ayɛ de amakrodwe na. Na ye ɔman ni na akoma so ade ne say. Saa pempen so japade we betumi abaso. Sa say na ɛha koni ye de but eba dia dum nam Nana Sabin Akrofromhene so. Ama sa adwumadi abaso a. Magina kroni na nem adana na se. Ɔwɔ ne nyuma pa wayɛ ɛde ama krona kasa. Ye bia ye nuanom so antwefo bayi na no. Ese Nyame ahode se enka mo ho na oni wo mani mfo mo kodu asundwe mu na dawofo aka kamye bi ekotu isu de esa enyam so emwasa abebo ma bibie ewie paye amen dini di Kofi me na metena no ane ya oso baba kwaso oso ye usuyi wa toilet no so na toilet metumi ke waso na tumi ye de adayasi na siringi na makano for no say toilet in the avide ay foforo na wona wakwaso na won se wonhunu so emia so a ana nsuo na asa wo mu dia mesira no onya mbotre nsuo masamba wa asa mi ye wa frasi ye maye tibia toilet mi bitimi akema ye ana na so bo hu ya na wono so problem bi maye na ndamasi se na maka to mufu adesmama edi ka ma munte yasa ya Sabin Akrofrom na ye no Sabin Akrofromhene otumfo brempon ene nana no matan konya DC ene assemblyman na ne Sabin Akrofrom ade hye nyina edodo bebo domu ebie agyanan bia so kokra ha eye Sabin Akrofromhene esidi ama na manfo no ene eye nyigisem Alandu Media de akose yesma santima na afenso yesem Ghana man na bebe nana no mo ne ewo honti no ene no yede we so abarabo sommo na Sabin Akrofromhene ne kasa mu no omaye ne gye dodo na se ne mapa ne ne pa wo de makuru yi no efe ti Sabin Akrofrom ade hye a otwede mpanyankopon aye adoma wato nsemu na mo so wa monfo eye Akrofromhene manso no mo so mo hwe ne pa ohene yi na mo so mo meboa no esan se de da ya asante hene eka no kotoko hene wose se esana asantema etu no eye puntu adesua ene kanko enko a enu nti ene sese wonso so uyi bi de boa
mpuntuduma no eye ekoso na se eye ya eye de ma me no me ni medi e de ma me fio so twede mpo Nyankopon ya me be sha ka so bo subscribe no ahya ma fofo so enye bi ahye na me nyo kese Obahi bebre na no poku are no ma wa no asante kotoko no